Ahe GC News, Mima Bawumia Akwaba, Hadia, latest and hot news on Kwa Enamidi, Bremo. Anuti, so we are subscribe to the channel now. For more than say over subscribe to the channel. The other answer over click the subscribe button. Now we barely notification. We are inside the video be upload with the first person of the subject. I sabi I feel we are now like people give us a thumbs up now fee. Shema of Froso now when you be here na wo and someone and koso e wo Ghana me mo hanom afi yembu re ya sebin afi yehwe ye and someone abeto ye bruso ntie eye sankomo ya ekoso ntie sansem na anwa da enu di nkomo minim se watie wankasa wonua Benade Djubusi akwashante regional me se na anwa du di nkomo no minim se wo so wate de Benade Djubusi akoye Ashanti regional chama Wontumi ebe kan ese niema ne bebre wo a wo kan ye no enye no kre wo sa akwa kan se so beba Ashanti region ababa ye eyi a obaba ba ye nyankoma de ama NPP lusu wo a wo se ni nyina no eyi wo be wi asasem enye no kre ebinum se kra se NPP lusu kra na ni nyankopon onkoso anye nyame ne de keka nyame se watete bebre na wo gine sei Papa, thank for the my imagine say, okay. Almost the almost here. Yeah, Yamia Kana, yeah, Bompire. Papa, say, you were about me about champion. Say, Papa, you were about me about champion. You didn't come on crab baby. Now, switch or say, Papa, my bow was sorry pain. Okay, and master crab, maybe I was sorry. Who can't say Yame, the Yamia Uni. Na emrei nyamia sa kasa kire say Dramani Mahama ye biribi mamia na sakra mu a eno atisai yo me da se we dey me kata ewie na fe ye mati baba time odi for Samuel eko disi fi nyame kire no say David no nyame atwiso no o de hono oil egu no so no oni Saul enya nkutahudi bi oni Saul enya nhyiamu ye bia bi because na me mani hunu say ye wo ya ma Saul na mempe me say David ena metu so no enti ma Samuel so sie nyame asem enti oni Saul enya nkutahudi bi eno kra ka hu nti ena Samuel wachi Saul ekọ samanfreni eba ho so onko fresh Samuel mano Manka Samuel Sane ne mekasa. On sabia. Intino media the nyamia ka kire mi nti sabe ye papa oba na bia ono ani personal problem there ene makoy sofi na me won mpaibo bi na meba ma na meba ma ba se e presidency no ho apart from no ho there meka tele plain say nyame free enyo no na wa choose no this ebrewi ama o man Ghana eba anano obi semi musase eye die asie na wo de ho yawo eye na nka wo di nka wo bygones the bygones papa media me fa yaudie enye bibia okay yaudie die untimi fa yaudie enye die nyame kan kire wo seye ene ese di omu ye me no se yaudie a anka me nko 15 regions tell me Bempa yama owura Bawumia temi di yawa tanka sebe Obama sori kran kame welcome no temi di yawa tanka mpa na me ba ma na boy ya mo nyame stop me so still na me ba aferade ka tem temi nyai e duru ba bia me mi hu se erade bu ye bu se mi jae no tanka me nye nuru ho afofo mo Bempa yama ya papa Bawumia e mu dia hin eno ma Bempa ya kwankyere a chen me ye na me ye ma no but sana me meka senka yaudie nti ba sa yaudie ni nyina chiso na me guso na me ye mpa bo nti nya yaudie na mom de ye nyamnya ka na maka no nti no papa sa na be ne te enya yaudie opani pa to so wuti mi chipa Ghana ha die me na me Bempa ye ma vice ye Bawumia pa na me ye directions man na me Bempa ye ma no in fact, I saw for Bempa money in ano. The Bempa man who did a woman. So, I was sorry, cry. Good. But me go so Bempa and a group in a radical and say,
na onu Nyankopɔn nsusu Bawumia ma ɔman no enyo Nyankopɔn ne choice nyame si jai nyame ka se jai oh yes maka so many times nyame kasa kyerɛ mfe nyai eno nyame kyerɛ me die nti a ɔsi nyai na me sɛ ne hu sampa se mi jai a ɛbɛbo ɔman no no ɛde nti na ɔka se jai minim sɛ obɛbisa me saa asɛm yi saa asɛm wei no ɛyɛ kukua mu nsɛm because me mpɛ sɛ mɛka biribi a sɛbe ɛde basabasa ɛbɛsi ɛyɛ kukua mu nsɛm 2014 ɛne 2015 a sɛbe na Nana Addo Danko Akufo Addo ɛne Owura Bawumia ɛmɛtena Ghana konya kɛseɛ so ɛna Awurade kasa kyerɛ me sɛ obi bɛba bɛtena Ghana konya so na ɔtena konya no so wie a ɔkɔ a ɔbɛpɛ sɛ ɔde na bɛdi akyire bɛba bɛtena konya no so na no ɛnyɛ di nyame pɛ ɛma ɔman Ghana ɛne yɛ 2014 bɛkɔ opposition a yɛwɔ ho video wɔ hɔ a metinyama sɔfo kwa me amo atendi bi ama wo okay a wo hwɛ saa tam no sɛ deɛ metie na de compare na wobɛhu sɛ saa tam no na sɛ de wobɛhu sɛ kyɛ ɛnyɛ new video ɛyɛ 2014 2015 oh ɛso still na me deɛ mesi no ɛna ma yɔnkofa ɛwɔ me ne yɛ vice president ntɛm nti no mebɔ mpayɛ sɛ Nyankopɔn sɛ biribi ɛwɔ hɔ no ne nyame bɛtuma yɛho biribi ankɔnyɛ na nka nyame ma Owura Bawumia Ghana president. But me here ya na Awurade ka kyerɛ me sɛ no me nyai ɛna Awurade ka kyerɛ me sɛ sɛnea ɔka kyerɛ Samuel ɛwɔ 1 Samuel chapter 16 sɛ mpaebɔ a wɔbɔ de ama Saul no nyai because ɔno Nyankopɔn ɔmpɛ Saul but nyame bɛkyerɛ Samuel deɛ ɔno nyame pɛ ɛna onyame ka kyerɛ de sɛ nti ɔnkɔ Jesse family mu na ɔnkɔnkɔn ama nti David na ɔno na ɔyɛ Onyankopɔn pɛ ɛno nti me nyame kyerɛ me deɛ ɔno nyame pɛ for this time ɛma ɔman Ghana wa na ɔkyerɛ wɔ wadawroma Awurade kasa kyerɛ me sɛ owura John Dramani Mahama ɛna onyame atu so ne saa bere yi ama ɔman Ghana a sɛ ɔbɛtena Ghana akonya kɛseɛ so a ɛbɛboa ɔno Nyankopɔn ne pɛpɔ so ɛno na nkurɔfoɔ bi nti agyɛ sɛ mehyɛ nkɔm sɛ ɔmaapɛni Mahama ntinyɛ president da ɔmaapɛni Mahama ntinyɛ president da afa de nti na Nyankopɔn aka asesa na no because baabi a meka sɛ me ne wadi nkɔmmɔ koraa wɔ ha a bibisa wo saa asɛm sɛ die nti na ɔntimi nyɛ president na ase mogya wɔ ne nsɛm ɛno no nyame ahohoro afei ma menka sɛ menkyerɛ wo Onyankopɔn ɔhu sɛ ɔkasa a wo a nyame kasa fa wo ho no wobɛtumi aso agu nyame so ama nyame asesa na dene ɛno nti ɛna Bible nsɛm a wɔ mu no sɛ yɛgye tom sɛ Bible ɛmu nsɛm no ɛyɛ onyame asɛm deɛ a ɛne deɛ bɛka biara no sɛ nkurɔfoɔ ɛte aseɛ deɛ mekaeɛ no ɛne deɛ meyɛɛ ne bi asi da Onyankopɔn no a ne kasa kyerɛ Moses sɛ meba bɛkunkum ayifoɔ nyinaa Israelfoɔ nyinaa na ma resume as a big nation but Onyankopɔn kasa kyerɛ Moses ɛma Moses so kɔ nyame anim so gu nyame so ɛma Onyankopɔn etie yɛ Moses kan yɛ sɛ ɔman no nkase na meba bɛyɛ ɔmo bata wakasa deɛ a ɛnyɛ mɛgyae ɛnya deɛ a me Nyankopɔn metwi afa ɔman no so bi ba beginning nyame na ne ka sɛ ɔba betwi afa Israelfoɔ so ɛyɛ dɛ na afei Moses ne nyame ka sɛ nyame sesa anagye Onyankopɔn ne ka kyerɛ ɔhene Ezekiah through Isaiah say your will oh baby Isaiah through honoma the first prophetic word he say it is confirmed say oh baby with your will but Ezekiah the name say affect your form ayi tu nyame so ama onyame sesa na dene ema onyame kaka kyerɛ the same Isaiah no say kɔna kɔ ka kyerɛ ɔhene Ezekiah say deɛ meka yɛrɛ masesa ma dene masadi ntie dunum aka ne nsie wo enti to onyame kaka kyerɛ Owusu Bempah bere bi atwa mu sɛ yɛ papa John Dramani Mahama ɔntumi nyɛ president biem na Onyankopɔn sɛ afɛ deɛ mahunu n'akoma papa enti me nyame sɛ mesa deɛ ɔma no hyɛ ne nsa a difference bɛɛ ne wɔ mu edi baba na gye sɛ ɛneɛ wɔn mo ayɛ paa na kane no oni akoma pa but afei ɛna yɛhunu anaasɛ na akoma pa no wɔ ɛnyɛ sɛ no oni akoma pa wo ɔpani okay ma menka biribi nkyerɛ wo obi te sɛ David
David akoma ne so nyame nipa baro so we nipa ne ni ye bi ne nyame mpe emoma ne tankura ko yi ne ntan ne ne yoye enti no ye different from akoma nyame say David was a man after my own heart but obi o ye nyankopon akoma I nyame penasem I nyame nim se na akoma ye papa enam say oye enipenti ofumi kakra na papa eyi wa Dramani Mahama de no eya wo na wo ye ma no anase ono ane kosu bu nyankopon so ba so say meti ye wa Dramani Mahama de no eya wo na eja usuma esu kire nyankopon anase ono a isesransi Dramani Mahama no ene kosu kire nyankopon me jitu so ono a esu bu nyankopon so me jitu so ono a su bu nyankopon so oh mabo yeah anase so utie me prophecy ni kura me say Wontumi ye president bi but the entire more thing ye nyame asofo wonsa more thing ono so a nyame be yi sa listen so ama obetimi asan ba be di o man Ghana ani okay enu ti no so hwe America for de no a babai mami example ba who say America for de no de nyame pay ye Trump ena but enipa so de no betumi abam ena ye ha de yi de nyame aka kire say makoa Owusu Bempah jan sampa ye na wo ba ma Bawumia no enti ye de no so no de nyame pe Mahama enti be ba say nipa de so betimi abam say de America de so tie de tini say me Ghana ha enti de nyame ka kire me no me so me ye ho adwuma me bo ho bai okay but America de me nya America ni America de makoe se Josephat au Kwaku Kyeremanteng me be suja ma me hwenkwan me de eyemwa bi na me de me mpa bo a eti America so mbetie no ma di fo no ka se nyame atusu Trump no mbetie so ye de ya ye free Africa Ghana ha so nyame atusu Trump no mbetu anamo sa ma Trump de a anka be bo a wo mo ba Ghana ha de me Ghana ha me furuma Ghana ha ne hye enu ti Ghana de sabi ni tim enti de nyame na me so aka no me bo ho ban because e nyame na me so aka okay so me ye ho adwuma otu se ye nyame aka no e be da bi me nim se be da bi so na ayi baba mama hwe adi bi se ko ba se amemu me kai 2016 me de same thing na busa me ani 2016 na be amemu so na papa se ba mu so yeah ye tini se papa onyankopon o kasa kire difo o da ni timu afọ e de kire difo me de me ye nyame difo di nyame aka kire me na maka ena enu achi me san so aye mpaebo se Awurade yo ka kire me no me nim se no aka kire me bebem Awurade ma ne nye saa so because odifo bi ato hu bi na ka eno nte se fa nsako so de bi from ne koto afi I would say with them piebo a tidy what can it me upa na papa because maybe I'm no din komo no kan kra say who essentially Dramani Mahama no so fudan kam yensa na se bi agya nan ne me ade saa ne me nyina fi ho papa onyankopon etimi kire no me a edi obi achi ene ye say ye nyina ye mampani na na do dan Akufo Addo sama no me president na no me gu no so pa na difo bebre ka difo fi so huni ba mpaebo ko so pa nye se bia efiti nya no be president mpaebo ko so at least 9 months mpaebo 3 times a week na nya de ketwa e ma san ye mani nyina bubu efi na barabom ansana otinye din kunim e win election no enti da oba me check o ka so ka sembi what's na onim se principalities ne powers e fight no bara so for bompai bo so for a odi mu akotene bompaye pa ma sa di trin so eye Prophécy Owusu Bempah o ma peli na Akufo Addo na nkasa kan sanse no onim erunti no se ye ka biribi a ye hunu fo obi hu a
and no interest hard no so forever. Papa, no me to meet no be so but me panic me bomb payment nyame no me free no so. Even Bible mu kra no e bi wo me ditum pa say time Isaac catchre ne ba Esau se konua na da ko mu no so yire ho bomb pa yesu bi nyame so na wo yi konua ni free ko ma wo so wo be yi ampa you read the Bible like you who say Esau were you great and you makra na Jacob the man on what all the Jacob Bempa na Agyarko Kwabena wo share sanko mi me man na dinati and ne said na otie na even Jacob kra ko na nim Jacob ya fom butu fom asa na otu ni ya iso ani let us say Esau timi gina nyame num e ma ka konua ni free ni kom na Ghana ha na kwa di bi ti say am said abre ana ni ka bi ono ma wo ka wonu nsem nyina omum tawasem baba wo betre ma kansem bia e the Bible e defended the o ka still ni pa ni bebre e so mse so monte baba say obi bisa say tamo nyankopon na me so ka say ya papa Mahama ntim ya president da on say honko ade obi aka but me to aso ka say but onyan say mu odin e ma e to no so dem I bo kosoa no onye divine hands e ma e to no so a nyame be yi sad ne from ama nyame be sad o my Ghana tell in say bi on say on your mu e cha ho afri ho e ye few people no mu kan o bi no to aso obi e kan o yi ho afri ho e no ka first one nko a ba me ka first one nko a me to aso anintina to aso ne de o mu fe no enkam it you as the end nyame pe Trump lebo nyame pe e Trump ntinka mesre senka me voice ni ke de through US anaso komuntie o ma di for no komse na o mo hye no se nyame e pe Trump nanka o mu enteki di nyame aka because we enyan komse na me hye no obi abeka to Owusu Bempah senkom so oba ne de yini en komse a me hye ya e for oba no ho no ene se oba no me hu se Biden e be step down am oba na take over eno de en komhwe e ma wo ye ni interview e wo ho ma me no kan e see your crowd frame me so me kan na me ama se gina ma sorry recently ya ka se oba no wa take lead e wo sunsun mo sunsun mo di kan enti se Trump mo e di oba no lead no a wa take no ni asofo mo bompa e ma Trump don't bet me near Umumpai Bomupa, no more Bumia Dennis, Antisa Obano. I want you to tell me 2 years tennis, and I know they. But every idea Mecano, every crown not Trump, not so for not so active. I'm from me, I'm a badge my Prempeh catcher for a white mo, and it's Trump, so for Buma Bompire Farmer Trump. I'm a real Daniel Trumpa. Now, your sister no pay any mean, but maybe dear. Makuma swa de me pese Trump e wini te me kra no me bompa o Ghana he na me put Trump e wini ai election no aba mo bia nya kwa bi se wa hyenkom pa cho say ma bloggers in ko kansa o se Trump be wini aha ni asem no aha no na obo se e si ya obo so ma chiro Owusu Bempah hyenkom se Trump e be wini wa se Trump e wini e di bloggers mo chiro se oba no be wini one so bano enu na ya na mankofo bi asem tina eno kasa tibi so me specific say menkan pe yan komshe but ayam ibona me srama Trump susu mu di obano awo soro che Trump but mpaibo aye bo na America so for bomb energy for bomb ma Trump no media mi titum pa say yam paibo no na mi ebetie na me be adom na America for na mo mumprim o makoma e said ye Israel for kim o makoma ko Cʊrses so no mo mumprim o makoma no mo hunu de nyame ewo e de ma America ye nyame wo aye bebo America ene Trump enye oba no better say no pay akra metimi aka no papa mi se da si so mo tro no mo koto aba no mo oba no dia ene papa ba na papa nyame nso no de wo panie America ni bia wo na wo bo wo mo wiase ni mu adodo nya ada na nyame enchim wo mo adwene me pe papa se wo uti wo sisi e so decide say wo be di fufuo enyumra nyame onchim wo adwene o
Oba one no fufu edi. Aye. What you must say? I just say be a obi the price in good. Maybe a nyamia be obi any. No, what can't transform my country. Okay. Maybe I'll get someone you say fufu nundi. Nyami di nipa bi apamano. Enti ye penny edi adwuma. Enu nti na asase we say so. The soon be adwuma ohia nipa dia no tinye a okreti wa asase so. Sansa asase nyame boy e de mani pa. Enu nti na mo tia o. Awon bonyi o. Won be adwuma wa asase so mu hia nipa. Okay. Enu nti na Nyankopon so be bribi wa asase so ohia nipa nti na nyame frɛ nipa no. So nyame pese o deliver Israel for every Misrim no. Owusu nipa eye Moses. Nyankopon pese o teni tumi e ma Israel for hu so nyame na o tumi e chen ba no. Otusu Elijah. Nti no papa asase we say okay. Who be abe adwuma o hia nipa. Sanso nyame bo asase di na nipa. Right. Nti no wan hwe Yesu awado o pebe take the wrong decision. Nyankopon se me di owo ni nkwa atwo. Papa wo pe choose enkwa no. Ba wan hwe na do pe ko choose owo di a. Ene o ntimi mblemu nyame. Okay. So nyame do America for time omo. Ba mi Owusu Bempah de sene woni mi interview is America for be today a. Ene nyame de ne pe eye Trump. Okay. Papa mama no ase. Papa mama no ase. No so machine kom the Trump ebe yini. Last machine kom so ba de be yini. Yeah. Mr. Bloggers no. Na omo kwato aba ni wi a ya be chima be gina be di matem tan no Owusu Bempah kra share kom sisi men share kom. Mr. mo me kan nyame agene eso nyame agene ne so nkom hye anyame e ka se we die e ye sei e na maka fo na sinya na meye no e bibia ntimi nsesa e no different from say nyame ka sa show di for say ene me Nyankopon mepe papa mama no asa no pe nyame self me da o se da se Prophet Dr. Isaac Owusu Bempah and the leader founder Emma Glorious Word and Power Ministry International. Yo, it is for waiting and some ababeto yapono so cause GC News so and our here no so we don't subscribe ya or more than say we subscribe to the channel. Nothing so we like video give us a thumbs up nothing share ma of so now when you be here na wo and some episode Ghana memoir sanse hadie latest and hot news nkwa NMB Bremo also with me actually what can fire and some we na ho e wo comment box no in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.